na yewura opemso ehunu se eba no dada sitina mu a onya nananom bi a ono mo behwe Kumasi adwene mo mfisi aman ne de mo ba bi dada ti Kumasi no ono ano yonko obiri konfo anoche ene ne kabom se wada ma obenya se nananom bi a omo de ono prempre no omo ne betena wonte ahwe ma bibia akoso sana wo aman hene no omo so ewo ho enti no ena opemso setu nyamekase obobo sa afiku yi nti yenhwe wie no nananom odo mu ba mu no ene asase a sabi ye ma wo ahu nti asase wo kontre obo Facebook opemso radio abehu se ye wo kontre akwam Kumasi nifa Adonten Benkum Oyoko Chidom Jase Ankobia Manre nkoso ena achiame ti feko dumienu ena ewo hoyi ebia ewodie nti aye boye ohina oboye na nanom ewom omudwumadie ewo ho ti yawie kontre awie akwam awie nifa awie Adonten ene ye hwe Benkum ene Oyoko enti ono abo ha obehwe Benkum amaye nma ba behwe Oyoko ono abo chire enti enya Benkum aye omudwumadie omudi ohin kro boya na nananom ewom no enso abansa na yato aso ti wadama mesi yenwie ni nyina no na wo hu babia hin wonti asemba na bibiba se de ya kire mo ha no mempepre ho se o san ho a de aduru atia me ho ekọ ohene no ho odi akoto ne mpanifo anum se wadama se ne se mato asase bia na asem asem we se me de abo ohene ohene mfi ne mpanifo afre no ene na tena se anye ka wo ho a eho ena wo hwe feku a ohene no wadam na obobo mama ne anye ho a eho na eba wo eba ha feku no mu fekutire ne nananom wo mu ne de betu ewura nim se ensem se ne ba ye ho efa ohene we ho wadama ye bo na kwanti wadama yeso sabi wa wodia ne de betu anim ayen seseye mensa wo kiri eba ibesa busa se wo de ko feku anim nananom ho wo se da bi safa ko ho yesese no saa enetie wadama mempre ho se asem ba kikikikiki se di asem ne tie bia no ya no ne de ka yewura wa ha die adama hwehwe bibia mu a asomdwie eba